Yo, atiefo nchiaso nkonkoma wo baabi a wo bia no mo ne otia kentani asomaso kwabrede hie. Aduana ba. Na no ye kasafa awade ho. Ye ware wie na dem biu na aka awo ne ematete. Awo na ye de kyekere abusua, ye de abusua nso akyekere kuro, ye de kuro nso akyekere oman. Ene ye be kasafa abusua ho. Aka mem no de hu ni se ye bo abusua firi ye ma mefa. Esanse yedi wofase ade enti yede ye ma mefa na kyekere abusua na abusua mu no ye wo abusua ahodoɔ enwotwe abusua nwotwe no ene ekona afi aduana asona na bretuo ayoko na afi asene asachiri na afi agona saa abusua nwotwe ene abusua ewotwe man mu a kame ye setwe ni bia eda ba komu sene wotie bia no uda baako mu nananum se abusua enya asafo ene abogya nti abusua ebewo atomo no saa abusua no na obedemu akopem se udibewu akọ nananum chen wasamado ene yakasafa se ne abusua ho asene abusua ede ne enim fa asene abusua ho ye nananum kama yete ase se asene abusua oba pani ayeni no pa no ne efe na amegyata na amegyata no otebonabon nananum wu mienu Bienu wo ye no enana dufie na onua bema nana damte. Nana dufie jampontema one onua damte. Na enam se nana damte eye bema nti no. De emfa bema busua nkyekere oman nti no nana damte no ya ntene ka kese bia. Nemum nana dufie ene nasefo ene ete wo monka. Na de enim ne se anka ne adwuma no moye pa ne ku adwuma ne hayo. Nti se ba se nipa edo so na wo se ekope asase foforo na ye kyekere ekuru. Enti nana dufie ene nasefo anase nana amegyata sefo no omutu fie kura ketwa no ana ye fro bonabon no na omkwachichi kura ana fro se dompase enti dompase ya semfo kura edikai pa dompase nana dufie nso eba ba wu nsia no wo ye no na mienu eye ema nana dutwunwa ene nana gya yikwa duro mebi no nana dufie asefo no omutu efiri ebitu firi dompase wono mkwachekere ye no ekotena kuro bi te se asanteman so kwachekere kuro bi te se amakum afi awukugwa na eduaben wo mkwatena asanteman so no ebisan tu firi hono mo ekotechekere kuro bi efro se nkroso a eben bonwere ebinum so tu firi nkroso ho na mkwachekere kuro a efro se agona achempem nti agona achempem no ene na ne abedane asante agona beto sabre Nana jira yikwa no owo anintiri mienu aye nana yamoa no mre bi etwa mu no na odi agora hene se beka yi a ebra nana obri yebo a ete kwa amaya konwa so no nana yamoa ona na odi agora hene nti ekon no a eba adoma ene asante nkuro ntem a ebra nana obri yebo a eda asante nkuro na no emfu ewu ye no na nana yamoa eka ho se beka yi a nana yamo ehwere ne nkwa ewo doma akon no mu saa nso na ofenso hene nana dwamara kenten enso ehwere ne nkwa na afei kwa aman hene so ane efe na obri yebo ono so ehwere ne nkwa nti bra ono firi ho no mo na ne nua kuma efe no anoche komfo ba beto akonwadie no so awbabeye akona hene nti enintiri mienu a nana je kwa ewo ye ene nana yamoa ene nana anoche komfo ni pa ne nana je efrempon manson we ono no kokohye a nana kofisi tutu ewo denkyira ono no fa adamfo a enam so ma omo betimi ka asante nkuro no bo mu a be kyekere asante enkuro no eno nti no ekoduru mebi no anoche komfo ono na no ye agona hene esa so ye akomfo hene ewo agona ono anso nana ohwe sikadwa kofi no so enti sa adekase eto a ye de akonwa no ekọ agona na abusua no enwo agona no aye anoche abusua no Womode akonwa no efiri agona ede aba kumase na se kwaman ekire kwaman no sesan eba beye kumase nti yenka na se kumase nti anoche amopon akonwa no ede sikadwa kofi no befiri agona na womode aba besi otumfo so ansa na yetwa dwara kese no eno ne ade na etan esi ewo asantememu na se yetwa dwara kwane na yefa so etwa dwara no Enti no asenfo no na womote
nkonya esoson so pa sanse no mu bom homoden ye ewo asanteman mu yebeka ya nana bonsra nana friye bonsra no ya aseni enso nam ne modin bunti ne duru bi no okokodi ne papa de ne yefe no nana akura forpan ewo adanse akonwa enti nam se obo no homodin nti no adwadifo a omu free Arabs no na se omu free Hausa for no omu free oman foforo so ba ne hu se nana no bon homodin yi enti omu de din ebu eka ne din se yebeka ya omu de din ebu eka ne din ho enti edin bonsra free ye no ebedane ebu bonsra free yi nam se na nana no bon homodin pa ase memu no aninti mienu nsusu a anasa sen abusua na aninti mienu apie free mu eye Dr. Kofi Abrifa Buzia one Victor Usu Dr. Kofi Abrifa Buzia na ye kan no free wanchi mrebi atwa mu no oba bedi Ghana omampanin na afei amanyose mu nso no Victor Usu enso di akotin wo mu pa Victor Usu no na ofiri Asante Agona onso di akotin ewo mu pa asenfo piesie ene amakom akosa no mo akrabo anso ne aboa apan omo ahyenso de enso ne amanyosem ene nukuredi na omo nchi anso a wochia mu a omo egiso enso ne ya abrawo ananom asenfo wochia omo a engiso omo tagiso ene ya abrawo afeye hwenkura a ye nananom asenfo ediso se de kan ka se omo di kan kyekere ekura ye frɛ ne se dompaase nti dompaase akonwa no de obi ane omo emumuhye afei ukọ wanchi akonwa eye asenfo nete so Asante Agona enso ukọ honso a nananom asenfo ena ete ho afei Kumasi Adonten hene ono so eye asenfo dia Antoa hene ono so eye aseni ena Nkransa hene nso so eye aseneni afei Danyase hene ono so eye aseni ena Amakum hene Amakum de ne nkasanse omu PSC asenfo PSC ene Amakum akosade a ene na yentime enkase obi no mbepre Amakum akonwa ho afei atwumatachiman hene ono so eye aseni na afei mpatase hene nso eye aseni Kofiase ono so eye aseni na afei bekwa apa no hene enso so eye aseni afei Kobri so hene ono so eye aseni na afei echa krom hene enso so eye aseni Kwamu hene ono so eye aseni na afei Esubwa hene enso eye aseni na wie yekra no Abrase hene enso eye aseni asenfo ye nipa wombo momodin yie pa asantemem nso no omodin mo no esuani nam modin mo anoche komfo eboye de bo na Kofi se tutu anase enu akikura no ni nua pani na ya mo nso bo no momodin pa wo doma ekun no mu nanso fufi antoata na odwa na ba mo nti ye ka nipa womoji asante si ho no mu a yentime nya asemfo ewekire asemfo de akotene wo mu pa wo asante a egisi ho eho titiru ene nana anoche komfo eya na bebre ekase anoche komfo eye akuapemni sanso kopia okugwa na de tie ne se anoche komfo ebere kokotena okugwa no na akuapem oman no na ye kyekere akuapem ma no ye beka ya nananom achemfo ne boa ye ma kyekere akuapem man na emum enam se ni nua ne nana yamoa na ni mienu nsini bom no mi nya ya adwumakro nti no nne bi kodu ye no na wose wo mtete wo humu nti mu no ena ma nana yamoa kokodi agona ema nana Jeffrey Pomanso nso kodi abusua no a na omowo okugwa na emom koye no okugwa no na wo hodada esanse na nananom asonafo akekere okugwa ekuro no nti okugwa de enye nananom asenfo de a na emom ye nananom asonafo de a nti de betimi aka ene afa nananom asenfo ho no na asenfo abo ho modin yi ya ma wo nyina mo ne yo esanse wo mabo asante agye asante esi ho no mo atiefo ha na brebe me kwaye me ndende ene dwumade na sie mo ne oti akantani da foforo ye beto so ye ma mo moniti a enya ado